say, what's your name? Okay, I'm afraid I will rate. When you put money for the at what I'm crew, I ready for number boy. I Oduma Bay Forja, the warrior prophet Gideon for years here, don't know. Yenanakia Sacra. The warrior prophet. What's in the 12 say what crab? What's in now? What's in the what I know? What I know? All the hours said that Bama, Nimonam for no, Obama was in so much son of a way. Above one in our catch, no. What is also concrona, what is also concrona, say, dear. What is also concrona, any other way. A dear crown, now what she say. A dear number, what over here. Prophet Gideon for yes, here, don't know. The warrior prophet, so go crash on him, to me, not send him. On the edge of my one, it's the Bomadiana chipping in way. Now I'm Nenya Resa, Nenya Quento, Nenya Jumapa, Nenya Waripa, Nampum Swamara. And if I get I draw, that's why I draw. To me, Benatina, me to me. Oh, man, I say, oh, Coco. Would you bring one? I won't hear Tiamu. It's Yakika Fue, Monkama Muntum, Woman, I say, that's also Coco.
Abusua Yehowa enhyira bibia no ntutu bibia na monsi ensankare mu Nyankopɔn sekra wiema woni bie dunsua wo hwea brɛfo no kwagya binyame no kwabena piesie no oye pirikisi ye ntimi no nte efe no kwabrane ene de wo nhyira wo ɔwɛmfo metatron the great one ontutu anamo ensiye mema wo bibia adwo mema wo bibia ba wodoma nkoma kyerɛ madwumadie so ha ye kyerɛ sunsum sam ye kyerɛ anhaban ene eniema a wɔbɔnefo na hyehyɛ no wo sumsum ene de bra wo no de asini kuroyin oba so anu ahye video ni ekoyenim ene ye de for boys and for girls ene ebrew enipa bebere beka se papa na for girls e wo wiase for girls wo wiase for boys wo wiase bible mu korampon Solomon ye de for girls ne ye no man timi ware bebere Solomon adwama bonyina na mfiri wono eyo baabi anu woni niwe na oton magic ntoma into oton ma ni niwe fuo no eno mo de akoyi mema aloi ene den mene sofo Daniel ne sofo maame ene tenase ye de odoma nkoma kire madwumadie brewun enko ba bia wo ba so anu ahye video me ba maame kon me ka kire ho te sen me ba maame amma Awurade enhyira ofosu ya Awurade nka ho ntutu anamo nsiye queen Awurade nka ho queen money Awurade onka ho ntutu anamo nsiye bradan utimi from USA me chia USA fo nyinara maame kon so etimi from England me chia England fo nyina ohima so etimi me ba ma baby ba ko pe de osimi sere so enya de ami yi na si from de biara dam oba ma me se wa me ba veni susu tie me from Germany anwumre me chia Germany fo nyina yesi sire queen fo na ababa begu honom Awurade ntutu obi bia na mo ensiye no nkai obi ene dei nana sewa Awurade enka ho ntutu anamo ensiye wo ba so ahye video ne enko yanim me ba mame ama ho tesen ama wo hya Yehowa enhyira me nwa ba mame Lydia so tie me from England me chia England fo nyina enne anadwin Awurade nka obi ya ho ama frempoma Yehowa enhyira king Awurade emmoa ntutu anamo ensiye to me biara ba sori yetia wo Awurade nsori ntie sa tumi no mame enne den eba be chiro sunsum mu niema nkasa because niema we ye koso wan hwe you be ye for boys wan hwe you be ye for girls wan hwe you be ji ukuna ye den afiri wonsam ukuna won na bre awomamu enum enan wade nyina atete se gbojogojogojogojogo entini wan ma wani an na ho entimi wia no ma kire wade a obi ntimi mfa nyaw for boys obi ntimi mfa mejimi ene enuro ne niema ba amanfo di jimi amanfo digi amanfo kunu especially sire kwenfo no omo di jimi amanfo digi amanfo kunu nom woni be ma betena na aduru mera tese be ma no wala ohwe ono no akodi oba fofurachi wode aduro wode ntoma wode sede wode makeup se kurempa aba no omo di aduro fram ebo omanim mesi makeup se aba no chewing gap kurempo no be betimi ni chewing gap abayo for boys o jira woni no orwe no di change wadwen mesi ne ansa ni program be kwa wiye no obi ayo for boys obi ayo for girls ya ne atete me say ne answer ne me oba so share video no ate na for boys and for girls ne koso wo man Ghana mu hanom a amanfo adegigi amanfo kununom ene loud spells no ni nyina ene ye be kire ni nyina na ma kire wo niema wo de kan ho a wo bi ntimi njimi ya wade a wode kan ho a obi ntimi njimi o obi ntimi mfa nko wo baabi ebi ntimi mfa nko baabi nko da na wo da enne mese me baba be kire wo niema obi ntimi mfa nko baabi enko da na akoso ya Yehowa nhyira akoso ya Linda Yehowa nhyira no so ajoin ye Awurade ntutu anamo nsie mese ne dai de ye nchew ayire so a 10:30 pene me hapon because the directions be biri gugu ayeye say ye the new product ye den eba ye the new product ye babonten ye the great Metatron spiritual oil ye the me yefo bebre spiritual oil aba
me yefo no wo bebre hwan na eyew hwan na tewo so Bishop Yehowa ensura Yehowa ready ntutu anamo nsia asofa mo platform iso nyina ready nchira obi ntutu bibi anamo nsia ya tanfo so amutie yeso yesu mo janka monim na ochura prada ndwudwa nsi mutinim ready nka obi bia ho yede me yefo bebre me yefo bebre spiritual oil entine sa oil we no ewa ho a obi ntimi fa nko aduro so nko jimi ene amanfo ejimi amanfo tiji omusika amanfo ejimi amanfo omu dinuro ejimi amanfo ukunu wo ho no obi di aduro akwan for boys for girls oil nini fen me yefo bebre spiritual oil o yefo na afi 2022 do bebre me say o yefo no afi 2022 o yefo no wo bebre akasa me ba Rosina Yehowa enshira ne rade ntutu anamo ensiye obaso ano ahye video no ene eye for boys and for girls for boys obi wo ha ya ene for boys obi wo so ya ene for girls ene eye for boys and for girls wa obi ayo for girls no me pa cho answer ne program e be kwa wiye no ni wanya anu aduro ne atete no akwa wo yere nchen back me say answer ne program e be kwa wiye ne atete aduro na atete ni wakwa wo yere nchen back you have to go back oba na woni na won nan no woni na wonnum no e so kwotena ne ho back wona woni ne wo ye enti e so kwotena ne ho back wo be san kobachi we ene eye back to sender night me say na eye back to sender night waduro bia me say ene anabia say aduro bia be ka dem wo mo hyehyɛ ye be toro no wo mo hyehyɛ de akwankyere ba be sɛ no e sa ne ye kɔ no wo koto adebone ne de akwankyere be sɛ na ma sa ne ye kɔ no told you here obi bia ya for boys ni wait platform so me kire ade a fa koye obi ni enkodo obi ma me wo bi aduro expire me se aduro wo de aduro koye obi kunu no ko gini free ne nsema one day best buy ni be ma ni be birimu me say one day a best pie be mani be birimu wo de ne wo de me I da bia me ka say de wo tie bia ma mo benya wo so ne de bodamfo okrampo wo mpena bodamfo okrampo wo ne so ne de wo ne mpena me ka kire wo bodamfo okrampo wo ne mpena bodamfo okura no wo mpena onyobi bodam ni wo be nso no onyem onya ne so ne de onya ne so ene ne de umesi aduro bia wo de ba akoye obi no ebetete me say no ne me ba be kire wo no hwe amanfo de amanuro ayiye amanfo kunu no mugigigi wo mu firi wo nsam me say no kire ne maba no wo mo kire me so me kire wa de a wo be ya ebese no sa simple ile sa ne ye kɔ no wo mbe kire me ma be kire wa de a wo be ya wo de be se no we ye fa ne broskotos no dia broskoto wo ne ma no because no loud spells are over children will be the akodi obi kunu de ma me hwe ye back to sender night back to sender me patron no ye wonsa ne say yes system hwe ye best system and ye back to sender na ifu Yehowa enshira and ye back to sender na yes system enko yi komo de yen enti yes system hwe me kira wade obi ntimi fa obi Bible mu ne sa e ma ne wo ho ye fa mu ntafo yifuo hwe wo mutimi di adruku makeups mu obi timi tsenase no de ye duane ma obi kunu di in the name of say wo best son in school fees e de amana to dan mami enne me se wo bi agimi wa enansa ni program e be kwa wi na tete wo bi de aduro bi ayewa me se ko pe me yefo be bede ni bi ni fasra no mo mbre told you here aduro biara me se ne aduro bia be kadem tetemem ne sa ne ma ne wo ho enti ma ne nya wo nwanwa to da bia be ma wunya ne be ma ne don be ma ne respect wo e be kaka ne be ma ne buafun wo bi de aduro so bi de yen aduro aya da bia aya na na afi so na ma na mu jeja mu kunu ne ma house help no the moment ya house help no e ya duane ma wukunu na o si ne ne ma no onipa bia ukita spirit ukita aura obi ya duane ma wo de ne honhom ka ho
enti mo na o digu ni mu no mo na onya wodo ye den e ma se nipa koro no before hwe wo ma bo mpa aduane da bia onya wodo ye den e ma hwe ye kofa ma hwe se ne ntwie ne ben yen because anything bia meko ho no no me bro ba nchi nwura ma o mo we enti o mo hunu me ka na no mu tu hia ka no o mo hunu me ka na no mu tu o mu diminike be hia ka no o mo hunu se duane wom enti se wo jai waduane ukunu aduane ma wo house help mo na wo house help ye ukunu aduane o ye ukunu ne mama wo no na ne honhom wura ukunu mu eni na egu bebira awale enu ka mese no na sikafo na egu ma ware na ene meka bibia chiro papa enu na egu sikafo awade no watam ukunu bossa sauce na de ama house help na wo si mo na wo si no ode ne honhom ene ne spirit ene eyade no ebegbo wura no ukunu benya wo atenka bia yeden ama obi biara wo ye duane obi bia ye duane na obi a wo ye duane odi ukunu duane ma house help no aye no odi apro odi onipa no kita soul element wonimu honhom tinimu enti odi ne honhom obi ye duane odi ne honhom ewure duane nim ema wudi enti ubenya odo yeden aman because ono ne ye wanu aduane yeden ema wudi enti aduane a wudi ko wo no maami ade bia wo bedi akwo wo no you have to be very careful ukọ ba bi ne ma wo enkwan ya mennom ukọ asode bi no mo ma wo nkwan no mo de motofra enom no de begimim wo betwi wo sika nyina ama no wani so bete no na wo nkola ne school fees kura wo ntuae so yes enti ne house help na isikafo na ma wale a mujeja mukunu no munuane e ma mo house help ye no eno ne wo mo de jiji mukunu because the moment a woni pa no e di na ho me try forget ni mu yi me try forget no emu yi me try forget ni mu yi enkase we de oyekurasi ni no ma me obaje ukunu enkase we de ne ho je no obaje ukunu enkase we de ne ho bon no de na be de okurasi ni we ma mo be huna no waje ukunu afiri wonsam I'm telling you the gospel truth wo be huna no waje ukunu ayedai afiri wonsam no ukunu de wasi no pack Mami Elizabeth me patch obra life why Mami Elizabeth me patch obra life why ne your life ni tie me wo ho akwanche ni nyina e ba life why so ti asie enchi no obi wo ho no mu a ugya ukunu ne ma nyina e ma house help e ma ne bebre ya kwadefo the moment ya onu aduane ma no esi ne ntade no no ade bia nipa bia wo ye no ode honhom ta akire sa na yiyi ade bi se niam mpo na wusisa aduane na wo ya ma obi konko honhom ye den eta ya ade no achi uye nipa tumi ye den ati umu enti no aya obia ma nani nya den enna honom eno no to so ye for guess another running we have another running no wa running no wa gina ye den everyone sem enti na se so bibia ma nani ye den eda ho ye tete abete no do na ne cha no bo ho ban wache protect wo ho no bia mfa duro ameje wa ware ye wo bia mfa agbalagba tumi bi ameje wuku na mfiri wonsem mese for guess tete na wo ho Solomon e ma ne ye ne for guess Solomon e ma ne ye ne for guess and for boys Tima wani na wo hwe ema bebreba abai enuro nko ane wo mo ponsum enuro nko ane wo mu makeup sim maame wo bejimi ukunu be firi kono mo beba no na ni sika nyina wo de ama wo nasa ne kwala no school fees na ayoka enti ne yemma ye ninye den enna ho me pa cho ye fa me 1 Kings chapter 11 verse 13 1 Kings 11:13 na yenkin kan bibi ono de miako Proverbs 6 verse 25 na yenkin kan bibi yeden ewo honum 1 Kings 11 no osina owo ayirenom ahinema ahaso wasina owo ayirenom de ai ahinema ahaso
ene penafo enso ahasa ose na ne yire nom na ekom na kuma wose na ne yire nom ye dan enti obema bia wo wade bebre bia enche ne wawu ana ekosie papa bi ne yire nom nan obema bia wo wade bebre no enche ne wawu aware mu won nsam bebre ene obema bia wo wade bebre no nye no kwafo so tiate aware emu won nsam bebre ba kokora mpo ene ne da asen no akowale me ensa enan uni 60 uni 70 ne wawu so tiate ene nkwakorafo na mo pe nkwala no enche bia no anya stroke enkwakorafo no a mo pe nkwala na kwakora wo be fa wo so ni wa basiri wa no wo pe mojamo no enche bia no ama stroke teno so no aya mo nhwe ho yi ma yen kan ne enko osina Solomon kwakora bre mu no na yire no makom na ekodi enyame wow what Solomon kwakora bre mu no mo amotufu se awale me ensa ware nan eye no tie die Solomon wo se ne kwakora bre mu no ne yire no kom na koma ma ne kodi enyame foforo achi asofo for ne macho tag wom mame tugum me ka warrior sigigim warrior sa tugum ma wom ya ba ni aba ya santi aba ya tija me se topet shane topet so tiasie e ma ne kom Solomon akoma e ma ne kodi nyame foforo de en achi timu amosa ware miensa aware mienu nyame nipa obeka to sa ware miensa aware mienu eye ami ube ma na ye woma ana ye waduro woma kura wo epai eye waduro ana ye woma tie dia to Solomon mu impresi adwaman bo no ene awale bebre no pressure ni bekum ema mienu kropo ne da ase ne miensa ne nan pressure mienu aware mu won sam bebre afi no bebo kwakora no no mo de pressure to so ne wawu emema bebre be wu ni gina saa ne ma ne so wa bo kwakora wo 40s wo 50s no akwafa ma miensa to ho so ne die nko akono edie nko adwaman edie nko ne hye wa yaase wonom no wa yaase won edie nko ne hye wonom trouble fufu kura ye wa esa kan yanko osi wa kom na kuma ekodi enyame foforo achi wose ema ne kom na kuma ema Solomon kodi nyame foforo de achi enti oye osofo no gbadwaman no ni we koda in the name of say ya wali bebre enti no Solomon wali bebre enti wali bebre e de tu Solomon yes Solomon awali bebre ba wali bebre no e de ne to no ifo na nyani ampo nyani obi ni di bibia ye no obi bo say enyamani o mami enyamani obi ni di bibia ye no enu obi ni di bibia ye na ka nipa nyina etena ase no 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 akasa sori no osidwem no osa bibi ni ye aye no bibia enye nania enchi sa quotation na aya mu quote say Solomon krombo wala sen ayu Solomon die Solomon ye no betima ye bi was emma ne kom na koma emma ne kodi nyame foforo achi to the moment a wo ye sofo na wo wale mienu wo wale nan wo wale numu no mese no o divert adwaman service because unya time mo mpaye e ma na se da bi anyum na onu obi akoda se da be o mani beje na ube ma na ye woma na ase yeyin dema aye woma na ase yedema bifo bisa omo ankrofo akwankyere ne niam gu so enkrofo bedin gu so no enkrofo haw gu so no no sa akwafa ma miensa asa be kan ho so adwaman kankan be no kan yanko osina na kuma no animu ewurade ni Nyankopon wosina kuma animu ewurade ni Nyankopon ani meba ma ne Yehowa Israel so wa join ne yen ositi se na na aju ahụ te sen ositi se David na ja Nyankopon akoma wasiti se na animu te sen na ja David akoma no andimu enti no Solomon ne wali bebre ba wa wale yen ekosi sen se odifo stroke no benya stroke enche bia no anya stroke
Can you go? Osina Solomon kodi Sodom for anyame wa Astaroth. Was Solomon could do Sodom for Yame wa Astolos? Any amount for Malcolm. Any a man for the end. Malcolm, and Malcolm, a bosom. Malcolm, no. A bosom, a bosom bidding. Malcolm, and I a corner, a bosom, Cassie bidding. Ose Malcolm aye echiwade no echi. Ose na Solomon ye de ye Awurade ani su bone. What Solomon ye de ye Awurade ani su bone. Awade bebreba wo ware ye no. Ye bone wo nyame ani so. Aja say difo no say ye tena platform bi so. Na ye kire. Omo Bible ko mo hia. Emi say odifo bi ni bi. Atopa wo mo bebu nko a ho ne ya dai. Ehia wo. Sister kwenfo ne beba. No mo beda. Eno nko na ehia wo. Bible no wo hia wo say nasam sunsun onyame nasam yoja se tro no yesua yenti ase na yenkyire mu yie manipa because we be hwe wasua wo Yo kandifo so be hwe wasua wo to gatem ka wo so de nipa hwe gatem driver no ansa na prayer yetim ye di wuro papa ye kwafom e be kwafom odifo o de kwapema obi a pem enti yo osofo a wo members no I see play obi a ti play wo na wo ka wo di agora wo de kwahwedua mu obi a hye Oko wale mienu obi anso be wale mienu. Oko wale mienu no obi abe wale mienu. Oko wale miensa no wasore ba ko badwa na untimi nka because no wan kasa wo ba deda. We increase adwaman bo. Ene empra hwe. Ye ka adwaman adwaman timi so bo man to bo adwaman ko pa ese government chew. Ya so bo adwaman ese dampa o pass sa law no. So bi obebo adwaman ye be chen. Anya nkomhye nko a obi obe because no adwaman wonti the mean of adwaman no wo bo man no wo di musu aka wo man no adwaman ni mu mienu adwaman kan yanko Osina Solomon ye de Awurade ni su bone na wanwie Awurade achiridie se na neja David ye wose wanwie Awurade achiridie se de neja David ye because no the Bible no to etamoto Hwie adane no ene hu na to kase ya ma wani miri o difo na bia ye fom sa anya fom soso a na ye obemfo sa anya obemfo soso a na eye wayin taki sa Krokokokoko sa krokro wasi krokokokoko wasi krokokokoko ma wani mere to kase pati se de wutie bia wodon obenya wuso ene ukunu to dia de to ya yire pompe da wo beti ahwe no wo se utimi tehwe no abopemo se kwan na paise to onisu atso na ukoye ana wo baaya ukoye wo ba ne sen ana wo ko ne sen tie ye bibia ye ma ye ninna ho asofo no so mo ba na mo kirekira mo nkirekire ni yie ni party ase ne mama nipa bi no mo ye confuse wo choro no ho mama nipa bi ye confuse wo nyamesum mu anya choro ne mu nyame Kristo mu akwanto na ye tu no bebre aye confuse Biblia just so because asafo ni akonfo ye collaboration no mo ye minim so mo be bo nyumo so mo be ye danyo o mo be bo so wakonfo ye semra no de akoma osofo se won ton no so ma ne kankra collaboration no mo ye enti no tesian amani pa bebira ye confuse ikocho no ene na yi dano maami a yi film yi kese o single so fu bi pedi nada enti no wono kura won kwaso de bi aja munyan sa ne ma no wate obi wo ho no mo a wo mo keke no obepe obi wo ade so aso no wo se ya so ye ne so abrade ye mfa mre wonu awurade fie no obeji ye wo ye sofo na wusi asore dan ye mfa ho na asore dan nya wo dia e nyame fie awurade dia Osime dina sama don fra mantimi ntwim fa so enja ya ne nsore ma ne ba sore a munyam omoto miemia na omunufu miemia no mommo wo mo adwaman
Can you inquire? Or say no man Solomon see social me Emma more 4 kimos. I hear Chiwadia. People I were Jerusalem and him. Ne Amon and Mamolek I hear Chiwadia. Asana or Yeman the urinum and the urinum and a 4. I was she a bisham. I will go for the Emma when a yamin endina. The radical food. Ya got a sheen sense, you'll see a dear girl. No couldn't pay a sheen sense in a Duhama and Nyam Copon. Was she sense a man the bosom? What don't want to know? I had to be a minute you drink or so for when you answer, when you would take no one church that one near man. Then near man ye, you know what chair home, Sati. The baby on the hand. You so 2 months per minute or come out 2 minutes follow the crema. Dear buy a car yamunity. What can I mind? Or 2 minutes follow the crema. Dear buy a boom. Well, no. Enyajo ni awo video ni awo tuya ko ni wura na se wonan to biem ye maye ni na ho kan ye nko o si ne rade bufu Solomon efise na kuma adane efe rade ijo nyankopon awoyi no ho ache no mprenu na wa hye no asemi hu emra se onkodi anyame foforo achi na nso wa ni de rade hye no no eso na erade aka kire Solomon se esan se yei ewo wo ho na wa ni ma pam ene ma hyede am hye wo so ni ti tie na meti ahini no mafi won se wo se wo beti ahini ni ti nyame ti Solomon ahini no sa di Flamingo Brown so dia sa wo se eto de bia wo se what if say oba no eni ni kunu na oba no ensi ni kunu niema oba no enu aduane ma ni kunu enti ono de wo se wo kati so bi say eto de bia ma no so ka ho na mema no kwa abonte ko yes once a man ebu a man ka ho ebu a wonye ni kunu niema nye de ema won enti ko hia ema entafoyifo ye obemfo ni takisifo yi bia na apasom popo dia som wa popo dia som sa kebeyanka oba de ukunu ebia me pa cho fa nso hye ntinkam fa drink sinikam ye tea anopa no de ahye flask no de sinikam hye de won kodidi wa bonten na bonten aduane ne de asem beba no tot ya se eno de ase oba bi wo yoba bonin aware ho ye nna aware ho ye nna nti wonye bia no abo ho ban no somu yie ne de nhira ma na sire kwinfu yin o nsa so ukunu mu a wewu kan ye nko osi na me de mama wakwa osi na so wo braso de me no waja David nti na wo bansam ana metie enti hwa ye mu bi wo honom a ye nananom aye bone wan se wan Solomon na de nyame ka kire no osi wo menti mfiri wo nsam na me tie firi wo mansam to bia wo nanna bia kowurepu obi onu obi akoda wo nsuom wo nanna titimle mo wo nanna bi enu odwan akoda wo nanna bi no okraman akoda amansunsu aso boning and about so woman na wutu ya so kanti ya fa wa indomie ya tomawo ya fa wa macaroni ya tomawo ya fa wa bofruit ya tomawo ya fa wa ne ato fried rice intensity bi ne dia sha won sane ya fa ofiri adenti ya pama wo fie wona na bi akọ bomusuo wona na ne obi akoda wo nwura muti mema ne fa wo a ade enkrofo yom kwasire kwamfa no tie de na oye wom wodome sa akudo no ekina niam bi wonom a you not supposed to joke on it ma wani mere na sorry no bi enjimi so dia tie e wo mu se ma na bi akwadfo but bebre na so enuro ene yemema bebre na di nuro ene yemema odi jimi no o mu be ma no wokunu one wo yere one ne yere ne ti wo ma no akodi aduro afiro obi ho no de abeso waduanim so bi wa ati beto ayin love spell line na mi ehwe wo de aduro be ye obi o but one day bet ati fini ni so abo no be pon Chodi atie miss adro bia aya komo mo ye nuro ho kwa bosomfo ne honom ade bia was sparring date ade bia wo begine was sparring date time on so na I spy time on so ne aso odi for ye hwe bibi wo Proverbs chapter 6 verse 25 no o se ema wani mmere na ho ofe e wo akoma mu
Ema wani mmere oba ho ofe wo wakoma mu. Wose memma wani mmere wo ba ho ofe wo wakoma mu. Na ma ne mfa na niso ntatan so. Ya, wose ne ema ne mfa ne eyelashes no. Eyelashes no obi wa ne eyelashes te zain. Amen pa de bi me mfa nhye nkyere ho. Obi wo ha ne eyelashes sei ne te. Ti oti woni nyina wakwaji yaduro. Wodi yaduro afa eyelashes ne so. Ana wo bu ni pre ya dan chire enipa ma omo ye form entafu yifuo kan ye nkwan o se na ma ne mfa na ni so ntaka nchewo na wode oba adwamanfo ntino oba ma bi di pa no sini ya se oba adwamanfo ntino oba ma di pa no sini obitimi ganafo nkwakora no obitimi hwe oba atosa no ne ka ko wura gatamu se surutu accident wobetimi hwe wabasa nufusa no de ka ko wura ka mu se ayo de ka ko wura bepemu se wurudu no akonya accident ene mi wi amekira wade a wo ya obi ntimi mfa nko ba bi nko jimi sunsum ne wade a ye obi ntimi njimi pani enwa pani yo hwe pani ya wawei enwa pani enwa pani to the ate kan ye nko before you should do a nahum 3 verse 4 no was here free odwamanfo ahofefo ntafo yifo no was here free odwamanfo ahofefo ntafo yifo to the ate was here free odwamanfo ahofefo ntafo yifo ye kantafo yifo a wo jimi merima Osi efiro dwama mfafo anwofafo ntafo yifo no na dwama amododo no ono na odi na dwama amoton amanaman na odi ne ntafo yifo ton musuakuo osi hwe meni wanya asafo wade na asie nyame so no oba dwama mfo na ya dan anya osi na mayi watade mu anu afa wanim na mama amanaman ahunu wadeja na ahini amaye ahunu ahohare na meto atantan de agu so enti woba no ode ntoma wode ntoma ni echa mi mema sa ni wi ema bebre ni we na meka bibi nkyira wo ema bebre ko Instagram omugo sa ema bebre ton spiritual ayi ntoma obeka se we aya saa niema no benin ene saa niema ni free na benin so mo di gu o mabosom so enti the moment abakoto saa ntoma ni bi ato wasene so di kojimi be ma na bosom na ware o ene spiritual marriage bebre ba da bia break and go enkoda no benin no mo ton saa spiritual ntoma no no makoto wanwo ba na no oni niwe no ni dwuma no odi ano no ye ntoma ye to mama mayiwa no wo ye to mama mayiwa no wo man Ghana owo baba mame bompa ye pa wati no kofa adamfo poninya in the name of money in the name of money sika yai no lusu wonkwa ne ma no ekoto saa ntoma ni firi wo ba adwamaini ni ho ewo nini wekuru nim enu ti nyame ka che nini wefuo se mo bone na mo ye ni nyinada no mo adwama bone na mudi ni nyina afura ye den abamanim so ti ase wa umba bia ntoma wo Bible mo wo churo ni mu mese ntoma ye den wo churo ni mu mese ntoma ye den wo churo ni mu ntoma wo churo ni mu enko obi wa no yin pepefo ya ayi ntoma gugu o mo nsasin no odi chin obi asoso no akoto no de ato asene wayi na ebe ba wo so obi e no ba be di ama kan ne enko Osi hwe meni wanya na mayi watade mu anu afa wanim na mama amanama ya hunu wadeja na ahini amanso ahu anhare na meto atantan de agu so wo so ba ya dan meto atantan de agu so wo so beto atantan de ayedan agu so wo so beto atantan de ayedan agu so na magu anim ase na wagu anim ase na mede wo aye ma ahwade na obiara obehu wo no obedwane ho waso bibiero obehunu saa wo ba no obedwane so na so ho ofe sa ma me mese to bibi gu obo so ate to mese ma kira wade a wo ba ya wo bi de aduro ba je ukunu wo bi de last person ba ba je wo boyfriend bi wo beto atatan dia ya da ya gu so yes
Bema wona na tena bra no bi de adura beche no na wagya ho akosa hwirim twie moni na ho odo moni na ho mo bi mesisi wache emo bi magia de a eye wo de amfa emo bi mo no mra wusu na bia be ma wo na bre we ne di hia pen we na tena singi room pen and na niema ye yie ma no no wo ba bia beche no wa be fa ko ma wani na ho e ba ake hu a isha so wa join yen Queen Linda ho te saying told you yes e che so ma wani ya den ebre nyame so beto atantan de ade ye tan egusa wo ba ne so ade nti no ba ne because oba ne e kire eniema wo de bejeji amanfo okunu no eniema wo de bejimijimi amanfo na me kire wade obi ntimi mfa njimi wo I'm telling the gospel truth Miss Metchira wadia wo bintimi mfa enko jimi mu be ma bia ye na wo be ma bi wo no akwaje for boy for girls and oba bi wo akwaje for boys ko di for Linda say e to le bi so e me man fault wo si oba ma bi wo ho a wo hu oba no aka kire ne say onware ye ne hire jare nti oba ma oba no so aye obi bi sa de be e betso no si wo be ma bi wo ho no mu a onka no kore sa no wo kan jodi ase eno te bi so obe ma bia wo wale mienu onye no kwafo obe ma bia wa wale mienu so ye hwan so ye minister so ye hwan onye no kwafo ano ye mienu so the asie be ma bu na me ma no mbefa mo na o di nno jimi so the asie e me ma bu o no mbefa mo di nno jimi da no sofo obi sofo pani bi wa yin isi region he yan wo kofa wo ba o ka kire oba na se me ne wo da me de dura hye wasenti no da wo meja wo no wo ba koton burodo nkoko wo ba koton burodo wo nkoko so the asie na ma ye wade so opani yo our friend who saw yourself opani I want to nim say da nyame beba no nko an beko wonu do no so no nko ni nim sunsumu niema hwe de wakoye obi ba say me ne wotere me ye wade enti bra na me nsa no esa wo beton burodo hwe moni na ho emema ne bebre wo hono mu ba me enye odo wo pe ne wada wo pe wo yusu enti odi aduro what do duro no dia be ye no dia use no agya hokọ sa we agya hokọ mesre me wo video no wa me ha no enti mi so ni maka to dia tie catch them wo oba na wo si yes wo ba ni since then e man mu duebo because ye ka no correct na mu nji ti de mu so petrol na ye buku mu na mu dura na short no mo so nkane na abada bia transformer e hye no choti atie so for ne friend no catch them say wo bra tema me no te won me ye wo bibi me ye waduro me de aduro e hye wase ne wo die enti no se wagya wo kono se ma nya bibi amawa bra me nsane ade ma sane wansa esa wa bra bo be ye basa ampa so ma me na bra bo ye miserable eno ne nam ho jefo si ayi me nya ntwe gudale choti atie yemma ye ninya dan enna wo emema ne bebre wo no mo di nuro wo mo di jimi ma no wanti ne hu jai choti atie wanti ne hu jai yemma ye ni na me kira wade obi ntimi mfa duro njimi mu wade duro jimi sa na wo twe ne ho pe ne bibi ya yaw no ya bodam crazy wo shedem no kikam no usu do on ma watafaw what the dry your se gongo meter kan yanko o se no bia obehu woni bedwane na waka se nini wi adane akurofun wo so bi bia obehu oba no obedwane na obeka se nini wi adane kura ye kurofun kwan no obedi hu abobo ehin no obenya awerechikire Odi for ya to aso Ezekiel 13 verse 18 no
ɔsɛ difo atwofo ho atemusem sa ɔsɛ sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni munwie mo mma a mo pempam nkata ho wɔse mo mma mo pempam nkata ho ɛma ensa akɔ a enyina no na mo pam inuku ɛma eti hudo nyina sa sɛ mo di wiyi akra mo yi me man akra na mo ara mo kra de mo gye ne nkwana sa ɔsɛ na mo gunu wo bia ye enubone to amanfo sa amanfo fa go jimi amanfo bate wono de wo bo ne kra ho ban eh maami be steady twitwi break ne warrior ba kali go ɔsɛ na mo gumi ho fi na me man mu entoko ensa sa mama ne pa no afono ma bi sɛ mo di atro a mo di kyerɛ me man wɔse mo di atro bi wo atro collaboration no akoye ntoma spiritual ntoma no akoye spiritual necklace spiritual ring maami wo de be hye wo nsa wo ni wo kine bi etabi ta hwe nim tere bi enka se tere bi bibi animo ahunahuna wo di ke me se tere bi bibi anim aye hunahuna keke aye hunahuna na no sa me say aye hunahuna ena no omu be bowu me se na me ka kyero wate Miss Media means soon and make this to bang, what's in the gang, what's in the chang. Can you go? Or the same dear Chua, I would chair me mine. I would see a Chua and every cum I cry. What's what ye? What would the church and mine? I'm our mind, it's ye no. Sa. And a woman cool mine. And there will be a well you good. And now I didn't be a bottom. And not because of a deal be man in the name of spiritual. I did you be your man into now proper you miserable. I don't more than what you have to be steady. Be steady. Shine your eye. Open your eye. Be a winning. Can you go? Ɔsɛ no ti sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni. Hwɛ, wo difo bi wo ho no mo a wo de wo yere kɔ wo no yere kɔ wo pɛ no atete wo no yere ntam no afi no wo no yere da me say wo difo bi wo ho no mo a wo de wo yere na wo girlfriend kɔ wo pɛ e kɔ kya ne pɛ ne wa gye no ye baby e branch okofo dua atin ame ya dom a 17th Warrior Empire branch Kofodua baby ekwa me friend saying tinkon ayi na bi ayi baby ayi koyekwa yi no baby ekwa yi ayi eho yi akropon abrim ye baby branch ba ko abrim enti no monka makoma anto yam no dia che ye be sane mu nyina ma mu nyina modem ho afiri bontodie ni nkeka awa biada eni broskoto bi obi a broskoto madada osofu bi okita for guests entu ko na sara no ayo wadu no wada me ka no kora kire wo me se ma no munya steady so dia tie osofu bi okita for guests enye enye ma ne to bi enye omo foto asofu ni jimi wom ena ma bi wo so ho yo omo de omo pa asofu wo no okay omo pa asofu ujeja wo no sofo bia wo sunsum ne wo da wa haw wa nwale wa haw maami wa wale ho steady mu wani nna ho nya ba bia no be wo dross tore bia wo dross ne tam hye wanda wa ne duru ba bia tam hye ne tight no nya ba bia no be wo dross rough sa sofo so nya ba bia no be bia wo zip sa to dia tie adwama wo mu a ko hu sofo bi ka problem kire no no ntutu mfiri mu na ne mandane akuya ba wo bewe no ya ba wo bewe no akosia ba wo bewe no mo ni na ho na nya sa wo to ba beda social media kan yan ko e ɔsɛ no ti sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni hwɛ me ne mo nkabre a mo de wi akra sɛ no ma no anya wo se me ne mo nkabre amudi yi akra ne se no ma na ye den enya ɔsɛ na metete afiri mo basa ho wo so ba ye den ɔbɛtete afiri mo basa wo ba ye den ɔbɛtete afiri mo basa yes ɔsɛ na megya akra no amuyi won no ama wokotu se enuma ɔsɛ na metete mu nuku no wo so ba ye den ɔbɛtete wo mu nuku ɔsɛ na mayi me man afiri mo nsɛm sa ɔsɛ na wantena mo nsɛm sɛ ahoho ye de biom ɔsɛ na
ɔse mo ahunu sɛ me ne Awurade ɛsan sɛ mudi atro ɛma ɔtene ni a me de me hyɛ no awerɛhoɔ no akoma etutuo no ɔse na mo hyɛ bɔne fɔ nsɛm den sɛ atɔre bia obi di bɔne no sɔfo bia kɔtaa na chi tupa atɔre bia kɔnfo bi sɔre ɛso me atake ɔsɔfo bia na kanya me dwuma de kayɛ de no kɔnfo be atake sɔfo ne ni unua sɔfo kɔtaa na chi say collaboration because of dross kakra wo be wura amma wonti no se mira kakra ode be bro se ton wonti no na o makoye collaboration anwom no e be ka dem anya de e be pie jemma yeninya den na ho am ya honhom abakuro mu amanfo ese amanfo ejimi amanfo etafa amanfo jemma yeninya den na wo. For boys is real, for girls is real. One show ya will be Jimmy, one show ya will be Bruscoto, or be man near my kita winina shadow, Ejima when Ninya day, and now, yes, yet it's Yabetiano, Nani Chano. Can you go? Or said ya bayer, now one son and free me one one so. Na wanya nkwanti muri hunu mo ani so ade wuwo no ebio na enkwam so muri hyebio osina meyi me maya free mo nsam na mahunu sam me ni Awurade nyame ebeyi ni maya yeden afiri wo mo nsam odo mo ni na ho no obi amfa bibia njimi eniema bebere aba amanfo etonton jimi amanfo gigi amanfo kununum wo yo ba to so awade ne bo ho ban ye aduane ma ukunu si ukunu ne ma respect ukunu bu ukunu wampia bonten ankodi yogogali wampia bonten ankodi gobe bi wo aduane kakra wo benya dintini agimi wo aduane nti no kwasore aduane kakra enti no kwasore enam nti no kwasore who your bar no awade ya bukunu siese okunu niema toto niema yiye ne niema ndane no obi amfa dura anya okunu nya bibia no be jama house eposo wonye nya bibia no wukunu ade bia no be jama obi ase wonye obi yi adua no de ne honhom ta akire obi yi ade me ba melody ansa oba pa what say we de ne de wa ye late ma ehunu wontem ade bia obi yama no de ne honhom ta akire hwe odo mwani na hawate hwe wobi wa betima koto saa di no so di ko jimi beema wunye obi amfa njimi na ato we fra no onna koda we fra no na koda na to adwaman mese na to de adwaman wo ko to say ene so ene me de family ma obi akopɛ me no mese wo nye obi a because ma be kira manfo ne ma ho beye enchi na beto wankasa wa adwaman ɛhɔ no wo di ayi bankuta ekɔ wurewura wase bankuta ehwo no di ba ko wurewura wase because nya dia wo be obi a enti e dia dwaman ni spiritual marriage ni ba ya dai e be brew kan ye go e sa pepepe di for ya to aso e wo Judges 16 verse 19 no etifa so se Delilah ho asem o se na Delilah e dada Samson won 9 krom so wo se Delilah ye den o dada Samson e won 9 kro so hwe amanfo de yi amanfo amanfo yi amanfo aloy enti ma wani nya den enna ho ma wani na ho na nkrofo no bi wo ho no mo a maame they will destroy your life and go wo bi wo ho ni sika wo pe enyanti no wo de bese ni pama abrapo ahumabro bi ani ni mu o because oni tema sikanti na wo hwehwe enjade a wo be kire wo na wo be ma ni sika no enu ho ni hia no so be say so wo be wu so be bodam se bibi be ye wo no ono no na chira sem eho de ne back case ti ma wani nya dan ma wo brain ni nya sharp your brain because adwin na nya dwuma body ne bre kan yanko so the da Samson ne 9 krom so no ofra obarima bi ma ni be yi Samson 3% so no ofra se bre Samson as wo so ye den bre Samson ase so for bi wa no ya de pa because of a ma nufu mie ntu wa ko num kwa no bi nufu
Wababi woni nufu ye kwakwa no bi oba kwakwa num kwakwa no bi nufu ni anointing na nyame di ama won ne ateko na afi no ato ni jimie ene nkwase asem ene nkwase akeka nko a ene nkwase abebu Safuwa wose nkoma ebebu wose bibu be nkwase abebu na account because of a man nufu num ntino oba ko num kwakwa no bi nufu mu gya nyina dum ama wonum gya ye dai adum sa told ya se wonum gya nyina bedum because kwakwa no bi de odum eja no wonum gya nyina ye dai adum na to nkwase akeka ne jimie na wo se ni pamabrabo I will say ni pamadien abrabo na binum hu kwan ya omo mfa so before and then you may person ehia nyame wate na ehia na niam besesa wo ye odifu am woni na ho no ba bia no ne beda obebra wase something was carry a power strong power natural power from God obi wo hono mo amani en try no ade mo woni na ho sofo na akua ba wo bewe no eto kese ba wo bewe eto keto ba wo bewe tintin ba wo bewe mo se wa dom ne ko saa na to jimie na to nsam keka na to ensam ani ho ko saa na wan hwe ni yi a na wa tonton ne ma pone dia ma no ase wa brabo odo mo ni na wo ma woni na kwankasa ne yeteti abete no na ne cha no kan yanko osi ofirase bre Samson ase waso ofirase bre Samson ase na Samson aho odin firi ne ho koye na o ka se Samson firi adia ewurade dia ma no oba ye den adia firi ne nsam hwe ne ho so yie oyo difu ne utie mi ahwe ho so yie wate e ma na woni omo deda ne jai enye jai toba ne ware no fa wo yire be kire no bia hunu so wo yire no odifu bi wono ma ensamoni nti ene e ma nufu mie afese no obekwa sore dem no na ayi ye fe ne sei ayi omo mo tonyu mo afa ne from sei kwa afo no kwa master no first no kitedua kwa master ye first ani e ko presby kwa master for no kitedua do me refaze do but na adwamantin kwa master nkitedua okita ne nsa ntino oba ne ntonwum no yo sisita ko ne eye do no di mie ni nufu do timire mu ne kwa master for omu kitaba no de conduct no de chire ene adwamantin kwa master de aba na to ho e ma ne ntonwum ye no de omo nsa emie omu nufu because of adwamantin melo na nsa se etore bi asofo ni bi mpo ewo empire wo mo office ai sofo ya no office oyi woni obi yire koda ya ni muku an ye de ne ba ha tema hono no no free tema no obi koda ya ni muku an ye ne de ne ba me ha sa no woni obi yire na akoda eni sa woni pa no susu no akoye cafe pa lokodi ibi ena de lo ke sofo yi sisi koto ena me de frɛ aduro enkramu koto nta koto na ne ho nwi no ene ye wo ne frɛ aduro ma ne kosae ansa ne nimu ya den etene obi yedi o saa ne ma na moye munya mu gunyame anim aso bo ye baby Christian oba nyame mu no de saa de ne ye ne pɛ ne na adwen asesa ti saa ne ma na moye no munyai mu ye nipa bonefo ti mu adwaman no hwɛ etoro bia wo ye sofo a no ye adwaman ni e so ko mu no nua sofo no tutu adwaman ne ma yes the more can problem we are suffer can problem chire wo bi ahomaso uni hwe oma oba se yo tutu ama beka so anyini sene nyame so de enye onyini o so na obeka hwe Elijah ne Elisha yes ono papa kwakora na ne tisu apa no na wo soma bofra no that's Elijah and Elisha yes so they are Elijah ye penis ne Elisha yes so many years na so no obre ne ho asema
nti nyame som de yɛte yɛwɔ brempɔn no panin ti ase yɛwɔ brempɔn no panin ti ase ne num nyina adwidi nti nyame som de it doesn't matter so bi akwala ana obi yesem adom no de ba wo so a enim akwala ene enim opanin saa na adom no yɛ den etie nti wanhwe yɛ oba bebre wase ema omukita tumi omukita power nyame som de nyɛ to akwala ketekete kromba nyame be fa ne so amane di mpanifuo so aya metimi hu no bi ose me nkwa sale ya manyin sene no na so timi ko fe wo dross ema wo sofo agwayi ye fe ne sen nurse ni a wadi 20 years wo pane adwe wutimi ko baaba wo nam aye yetse Lufthansa etu ema nurse ni akwala etimi je wa wo sani mna kika munya yate so me nkwa sale ya manyin sene no etutimi ami abere watimi kwa fe woto ho ema akwala wadi 17 akwala wadi 23 years 25 years no ewa opane ewa oto ho nyame somo de emfa wonyi ho so de ate nyame som emfa wonyi ho wo se be kakara no awiye mine wo be hwie ne ho konko na gumrant ye ne mabaawa so because wo hu simpanifo no ma me ye hwe wo ma timi ansori amo wago to te wa we ma ne sa wago to te ate empanifo no ma we ma ne sa o magogo ento se mmere awiye mmere mu no wo be hwie ne ho konko no agumrant ye ne mabaawa so wasi mbrante ne de yin wankase nkwakora wu wankase mpanifuo wasi awieye mmire wasi mpanifuo mo ntena ase mo time atwam wo hwie won konkon ne gu mbrante ne maba waso no mo ye dwuma no wo mo de mojamono no aye dwuma no because mo ba ye no atopabuo ntino bibians timi anya dwuma no so te yase to se mmere ni ba be wiedura be hwie ne ho nkon wo to ho nkonkron ne beba ye so ne ba ye so e benya hoden foforo enti wo ye osofo a te se ho nkonkron ne ba wo so adom ne ba wo so na wonya hoden foforo no timi de nyame dwuma no nyame asam ye nka nyina fa ago so na asam ye sunsumo nyame na asam ye oja kan ye nko wose no ka say Samson Filistifo wa usu wose Samson Filistifo ya den wa usu na wonyane firi ni nanimu no na wose me firi di se kane ne ma woso me ho wose me firi di se kane ne Samson nim se ne powers ne kita no ba wasofo bi a wotie me ene wadom nyina wo de awe ma ni nyina ko ma na ase to pompe wo moto so di ase wadom no ni nyina ko ma na ase na so pompe wo moto oso ono de na wonim se asafo awurade afiri ne ho ono de na wonim se asafo awurade ayeden afiri ne ho ko wose na wonim se asafo awurade afiri ne ho ko ma me se wan hwo ho so yi a nyame adoma wode ama wo ne be firi wo ntan akọ eni edufudi achi de ekita wo no kuremu sa wate na ye nyame pa wode bi beka ho ama kan ye nko oso ono de na wonim se asafo awurade afiri ne ho ko na Filistifo no chichire tutu nani waso mo chichire ne yeden tutu nani wa unya bia because of eto kakaranti o Filistini ba to da bia obi a waba wakwan mu no wahwe ase ntini wonam obi a waba wakwan mu no wahwe ase ntini wonam so tia wono atamfo aye baako ne woba ame wuhye obi abone so mpa ye wate anye yi anyame be yi bibia fa ne ho akire wo ne wankoto wo kire ben ene wo jam wankoto omo ho mi jabfra mamu na anya sa ade a wo mo de be yawo no sofo na mama ma bibidi abrabo je miserable da no sofo bi sia wo bi abayo bi free US besra no woni ne da nyem no ama na bayo ni abrabo aye miserable na bayo ni mpo no na dwuma bono unya isa na ema no mama nipa bibidi obi baba ho no wadi ni nsamonen obi baba ade bi a wo beye no wo benya so aketua adie bia wo beye no wo benya so aketua ayam if you doesn't believe heaven and hell krampo na wonnim say wo benya so aketua because no hwe ayada bia meka wanka san wo body ntimi ntwane ntoro da asemu bisu beka so we de enya mie but wo wura dem a wo body ne ka kire na de ne say yewa honam ntimi ntwane ntoro da honam
enya de obetime twa ne nto da ena yaka de bia osofo bi dia yi obi ntino obi aka se sori kompo de memko bio ami enya ya sori wate na wo sofo no wonye nyame oye just human being keke oye nipa te se wo a onye nyame na dwama ntini nyame honhom afiri ne so so ti ase obi bo dwaman obi ne obi kode da worofrofo a nyame honhom firi ne so de aka nyina ye jimiye kan yango osina Filistifo ne chire no tutu nani na wode ne ko Gaza na wode ko bere nkonso gu Samson so na oyam ayu apokyere ewo ne fie na ne tirinwi firi ase afuyi na yei na chi no Filistifo asafo yi ni hia se wo beba afode kese ama wo na nyame dagon na waje wonani wo ka se ye nyame de ya atamfo Samson ahya yensa wo hwe maami amanfo epewo odo amanfo epewo enne ni yenyawo enne ni yenyawo wo so wo yeden amanfo epewo ma woni na ho wache obi a meye ojimijimi ma woni na ho obi a mfa sika medada ma woni na ho in the name of money ntinu akoyade ni ho kwansa wo ye wia ne wonu ho odo woni na ho wache obi a njimi obi afo anko wura bibi mu a wuntimi nsa mfidi ese mpentem ni aduro kaka wutirim ansa no wadi aduro ko ba bi na ukodi aduro na kaka wutirim se duro ya mi ko din da che no e dia me de be kwa daase yamma yenni nyeden enna ho ayeteti abetie no na ne cha no atirintire wotu ya woto a yenkotreja amanfo ebosire kwenjije amanfo kunu wonko ade wonto koye bia de ajew hwe no mo bi de ajew obu abale kunu ode baje wo hwe ama mesen amanfo yesire kwen me da ya de bia amanfo wodi ofu kubukwa kusi abonte akoye bi wodi wayi wakosu yakuman wodi koje ka obehu an wanse kura poni akoma ace ba ko pay akoye yeyo ni ace ne dia akoma wodo mo ni na ho wate ma wani nya den na ho no bi amfa duru anjimi hu ene ye for girls and for boys me say ye for girls and for boys na manfo top pressure social media niema bebrebe o modeba na o mu ko firifiri o wo mu ko firifiri uko boutique a won kran ha me say me chinchin boutique wo srekwefu nku adin ni wo mo ya wande wode ma bebobo na makotu ya kan makoji boutique ni no ayi notebook no aba ni ma bebobo mu din ni makotu ya muka hwe inde na wo srekwe o mo ho aka top pressure obi wa ko han ka na akotire mu akotwa kire obi eye fake life photoshoot social media bebre eye fake life wo bedi akire wo se ene makosu akuma medi ikosi magedem medi ikosi gobe ba ko paye no beda pani ama o yale wan ko di goloni a ne tete wo ma destroy wa brabo no bi di wakotwa so obi di wakoye sikaduro obi akojimi wodo ma wani na ho wate ni nyina eyentege wurege me ba venisisi papa ena nwumre dia me kansem odi for so ka me kansem pa enya sam ketuwa wo bedi akire wodi sire kwinfuo ye chia maami baby a wo beda no wo mpe kai won che so wunya asema wo maame a wote akura na se wono mo tu sidi kura woni bi ti yemma ye ninya den na ho ni wo bi amfa sesa na ne wonan wuti pupa wo bi di wate tabi ya di free so tiatie eniema na o chechecheshe o mo ko free eni wivon na chechecheshe o mo ko free so tiatie bi o so ye o mo ko yi no fosum kantamanto mo nshani lo mo nshani high no o makopa yin ayi kubanwan bi no de afam ne articles anas yomo seminar no de afam ne articles ebu ayo fosun tade ite China fo ya bayi ye se ye hu no original ye hu designer ni nyina wo mutwagum de hia na so obehye no ape ayi filter ato o phone ni enu ano no wawie
maame bi owo ne hye ne saa wate no obi anko ye waduro obi anfo wanko gisika duro so te ase emu hu abomfie enko tena social media ka say o girls yi no mo tete kam ene me nko ame de me ntoka ne pressure ekoma ho afi no kope duro de akotwi wanim wo kope makeup se aduro wo me de akope akotwi wanim akogina yi ayi hotels abubu wani te say Kingsway toy abubu wani te say Kingsway toy akogina ho akofrefre meema bema bi wono ma odi aduro ne nam wone woda no ase wo lack wone woda no destroy aya mo asofo bebere ne mo deda no nso mo destroy won nso mo no mo koda mo nwale muntimi nwale biem no destroy your life wa bruskoto no ma ne ma nyina aye basa wa brabom yemma ye ninya dan na ho kan de ko wasi ye nyame de yatafo Samson ahye yensa wasi ye nyankopon de yatamfo Samson ahye yensa no man ni hunu no woyi wo nyame na ye yango to man ni hunu no woyi wo nyankopon na ye odo nyeja wo homo obi nyawo for boys wate nyeja wo homo obi eno oba bi wo be ma se ne pen wa mpra na odidi be ma na tem ono so timi koje forget de yew wo de be yew wo so pen wa mpa ma me po ba bitina enu ntime kira wade a wo bi dware a wo bi ntimi nyawo for boys and for girls Famiko Proverbs 6 verse 12. No de miako Numbers 3 verse 4. No de miako Deuteronomy 23 verse 1. Na yen kenkan ho na yem enne yapon. Proverbs 6. Osina onipa huhuo ne obarima busuafo. Waso onipa huhuo ne obarima busuafo. Obi wo ye busuo ni. Obi wo hono mu a wo ye busuo ni papa ene mema na o ma no monwom no wo muntimi nsi we ma ape no for boys ne for girls no mo kocheche mema na o muntimi nsi ma ape no for boys and for girls no mo yeden wo mo kocheche ose ode anu kontonchi enenam waso ode de yen anu kontonchi nenam waso ode anu kontonchi nenam ose obubu nani waso obu yeden obubu nani prepre me so yeden obubu nani prepre me so yeden obubu nani prepre ose ode ne nan yakasa wode nan yeden ekasa na ode ne sati akyerɛkyerɛ de waso obi wa otimi de ne nsa kyerɛ osisɛn ne wagimi timi de ne nsa kyerɛ wo so sei ne wagimi timi de ne nsa kyerɛ wo so ne wagimi ene me kyerɛ wo nne ma wate we saa de wen metimi de afa wanim no de akogimi obi e magic saa de wen e magic adewe eye magic the moment obi di be fa nanim wo de be sra no obi ntimi njimi uda because jimi na ode ba no wo wadi ka jimi no ayesa adane o ba ne nchen a wo hye braka no adane braka aya be dane me braka told you ase aya be dane me braka me se ne me be kira wo niema obi ntimi mfa njimi me be kire wo niema a wo bi ntimi mfa saade ni njimi ta me ka dokora kire wo wo bi na akodi aduro e de be ye okunu wo bi na akodi aduro de be ye wo be ma won tia ma me dware saade no enya wo da kan comment ni enko edi odifo ma me fosu a o se ohia wo ni show so sa o se ohia wo ni show so ma me fosu a ye be ba watin ebeba ne time ni me o kire se ame kodo o kina me kwa kodo so ko se nche bi ensu ebeto ye bedue anoba ye so ti ase ti nyame ya dum o kina me koyi meba man Wednesday anopa ti no nyame ya dum na dum yenya da koro no ye be hia pai ha de enko ya to so verse 24 so na hwe wo so efi oba bo ne ho wo se hwe wo so firi oba bone ho e ma ni bi wo ho no mu a te se Delilah round the be Samson bo beji na ho din ni nyinara mesi minim sofo bi wayi ayi kura yi so wo ba na abroskoto no a na wo jimi atu ni jimi because no wo dunu wo ba kokwa na bibi yaye no
Can you go? Also, shall also free a babo ne home. Every or bar ho water chama doko was it true? Free or bar bonning home. And no bar would be one more the near ma or read a near ma was a near ma. If I could see a man fukunu. No, I ran near ma, no, the Jimmy a man fukunu. Mammy, a better watching. Would the Druko you be kuna so I will be the Druba. Simple. We have law of Kaba. As I say to say you kuruwa a quite sambi sinechi. We be you have to be very, very extra careful. Although one in the watty, then near meant to mean your day and Danimau. Ya breno eh ya bread. The patcho there. They chill our dear. Oh, they chill our dear. Adieu wing. Fena homa casafo. And they forget so na mo de kasa. Hey, ahoma kasa fo. Obunya saa de we bi. Na nya bonsam suro nyame ahaban. No apebese, bese kokko 7. Fita 7. Wodi kokko e ba no de ehia no. Wodi fita e ba no de ehia no. Na wakabom. No ape magic colon. Magic colon. Mami pebese kokko 7. Fita 7. Ahoma kasa fo. Ahoma kasafo no me pa cho pe oba because oba ni moja ye den efiri mu no wo pe ahoma kasafo na pe oba ni moja efiri mu na ya be nipa bebre ni musa ade we ni efe na ahoma chem no da bi ye wa ahoma chem wo ho we ya ahoma kasafo no moja ye den efiri mu no wo be pe oba no ape bonsam suro nyame ahaban no ape bese we nya bese na unya mechi goro unya mechi goro a per 14 we unya bese so per red 7 white 7 na ye 14 na odi aguso na wa per magic colon you obi ntimi ma me yo magic obi ntimi mfa bibi megimi ma me kasikati na achira wo ya ye nsinso ma nsane ham na wa per saade no fe dware 3 days after 3 days you know fa ahomatiamo no ahomakasafo no ene bonsam suro nyamen ene michi goro anase bese no ekogu nkwantanan so wo bie ni wo betimi di wakwaduru sa koye ojimichi wo bie no betimi atane wo bring da todi azie wo bie ni ho a wo betimi atane wo bring da wanya besuso mepacho o wa brochire soso a abrochire fo na bia wunya ahaban we bi mepacha wo bepe meyefo bebre spiritual colon no eno no ye de magic ni bi so ye dan ewom ahomachem ni bi wom bonsam suro nyame ni so wom to wo abrochire wo unya se niema we ni bi no mepacha ade a wo be akopenie meyefo bebre spiritual colon eno no wadwale ye wie no na wo de asra wo de sra pe be yire firi wo ansa no be sere nku a wasere nku maami obi ntimi nyimi ukunu obi ntimi nkoje wo badwen obi ntimi nsore ntia pepacho wo abrochire na ebia wanya eniema amabobo ibi so de ya mepacho kope webi pebi meyefo bebre obi bedi ukunu obebre wobi solitia wo bebre wobi du ko be yo bebre wobi du ko bosom so bebre wobi ko toya da ma wo bebre ne pese eniema ni bi ne fa yo ho mame ahonhom nam ema obi nye ojimijimi wate ema obi nsori ntiaw ema obi nji ade ye odi asoso wo yo ba na wa ware ya mo ani nka ukunu ho wate respect ukunu do ukunu wo ye be ma soso ado wo yere ade a wo hunu wo sire kwenfo ne ho ye wo fe no to bi be wo yere na wo yere soso fansiesie de ho na wo yere soso ho enye fe ne wani nka ne ho wo yo ba enyeja ukunu ne mama wo house help na wo mo no aduane na obi a wo no aduane ma wodi no wode ne honhom ye den eka ho wode ne honhom tae aduane na chi na wode aye den wode ayama nti odo moni na wati no obi a nkoye for boys and for girls me pa cho me say ahomachem eniema na we krempo hin me dia to nsa me fa nchiro mo last one eniema na ka me pe dia chiro wo be pe ahomachem unya ahomachem a na unya ahomachem wo be pe ahomachem unya ahomachem a na unya ahomachem
na wape ahoma kasafoɔ na wape bonsam suru nyame na wape mechi goro ana bese fita wonya bese nso ebekɔ paa bese no wonya ɛkɔntam bese mehu mehwehwɛ saa de we na mehu be bia mede ato ya be ni drawer ni mehu be bia mede ato mehu be bia mede ato a mɛyɛ den mɛkyerɛm ɛnɛma ni bi wɔ no mu a ɛyɛ ni sɛ ya ne annex akwankyerɛ na ayera atiefo akwankyerɛ na ayera wɔ dem ho asisi yɛn mede kyerɛ mo na ayera sana ya ne ne bi wɔ atio mede kyerɛ mo no sisi ya mede to ha ne yɛhunu ɛsa mede akyerɛm na me yadom a wo a wo pebi no metimi mede ayɛ den mede bɛkyerɛ mo na mo nyinaa ma ayɛ den mo ahunu bi na ɛdi ayɛ den abrɛ mu na ɛnneɛma timi ayɛ den adane Toti asie enti obetimi apɛ ahoma kasafoɔ ana ahoma kasafoɔ de ɛyɛ den ɛkasa ne bi no a mogya firi mu ban ɛno no nya ahoma kyɛm yɛ ahoma kasafoɔ no apɛ bonsam suru nyame no apɛ bese 7 unya bese 7 akɔkɔ 7 fitaa 7 na wapɛ magic colon open magic colon no de aguso wo di bedware for 3 days right obi eni wo betimi agimi obi eni wo betimi ayo for boys obi eni wo betimi ayo for girls wanya bi so a wo abruchi na wunya se eni ma we nyina me pa cho no apɛ me yefo ebebre spiritual colon na eni ma timi aye den adane ama Erade enshiro bibia so ma me mess ho te sen Erade entutu bibia anamon ensi de mesre bofo pani amaye nyina ne se ondom yen omwa yen ofa yen firi adom mu enkwadom mu obibia me no tena platform yi so anwumre yi Erade enshira wade to na mo se protect ho ate no obi amfa wa nkwaduru so ankogimi bo ho ban no obi anya ogimi wate protect ho one protect ho enema boba amanfo etoto spiritual enema de gimi amanfo divert amanfo inshira ese ya amanfo destiny enti protect ho pe osofo woni mode pe osofo wo kyerɛkyerɛ enema pe osofo wo nye one way na bre nyina wo different thing ebebre Erade inshira yesi esie ni keja eni aseda Erade inshira me nyina mame Rosina ho te sen Erade to na mo si Eugene ho te sen Erade nka ho Bradan the way Bradan dear Erade inshira Erade to na mo si menua ba mame Lydia ho te sen me ba Venus apom te sen mi anka se menua ba ko pe Mama Germany mama Yehua inshira oni ukunu bra kwabena Erade ntutu anamo NCA mamme me mama baby ho so te saying comfort me ba comfort on dem me ka achire no otimi from England mama Elizabeth so atimi from hima kro me ba ama Yehua inshira Gloria Yehua inshira do Erade inshira mama Elizabeth Erade inshira no ntutu bibia anamo NCA ena na dwemedi anwum yi ena eja obibia kwan nyame ya dom na dom yen o chena yetimi firi efuomu eba ntemu a yebeba ebeba life so ya bekyerɛ niema this year de maame mekyerɛ sunsumu niema Queen Erade enhyira Erade tutu anamunsi ohima Erade enhyira no tutu anamunsi to bibia be sɔre yetia Erade nsɔre ntia sa atumi no makra na wada na die ye na mekyerɛ no ye ohunu ekyiri na ohunu nanim ye adane sunsumu ni moi Oje ya fo je sika fo aye odi fo odi fo gidi odi yakwa jienio ya ba bosori aso papa say yeshia wa kebedeni rusia ni nyankani na dawo o wenhia wa kombedeni Wana mi afrawo, wana mi esrewo. Ye baba Gideon ye. Sanka wama yesre bamwa. Akatamfo, omu mimni ya ni mnusto. Anka ya ni mgwastia. Efefa ya santoma. Ye baba uje ya fo, uje sikafo. Udi ya wunsani bamwa. Ena nena afrawo. Wadi watichi na wadi ya hinta. Wadi unufo.
Yeko, Yedi, Yedi Brate, Nami Bekwamamo. Yedi, Yedi Brate, Nami Bekwamamo. Aya Yeko, Yedi, Abase Modi, Nami Bekwamamo. Yeko, Yedi, Yedi Brate, Nami Bekwamamo. Bible for the way, if you am Remun, you must see any more. When the ball was Yeko, Yedi, Yedi Brate, Nami Bekwamamo. Yeko, Yedi, Yedi Brate, Nami Bekwamamo. Yedi, Yedi Brate, Nami Bekwamamo. What's in the last year? No one wants to know to me, or the Yamano, or the Choko. I walk. Ejima, Akwentuo, Araiba, Sika, Oimbo, Ayarisa, Odichekwa. Abanyenye, Yeyimu, Gebranite, Obetowo. Yebi, Idakase, Nidakwawo. Prophet Gideon for Yesedu, a mouth for a sedu coach. Odibo to the wasi awon pe. I just saw the canvas. Uncle John Metatron. Holy Lida. Loma. Liria Vida. I know it's when I hold on the sway. Of a running chain. Oh, Yamiti. The way Yamiti, you're ready to meet Yassi. I will join them. Tell us here you are. Who could do for Yamino or Yadi? I mean, that's an iron portrait of Yamino or Yadi. If you're Yami to me, and Yamidian Mano, the Yadi of Fasa. See you come, super way, oh, dear, dear, come, baby, in your breath,